Bemuno, Yabia, and one some Eddie, the Nucre, and a Trabem. She shot to what that. Yon Apes some baby will be that. Unim, now for baby or two baby and also that. Who's resigning in our about. It's only him if you know I never tran Yasun. Did you well, Jassim? Just city addition is who see addition. Asanteman TV, yes, some Mosompa.
Baamuhene na me adom na odom na amasi bibichi na ba de fa no enya konya e ketwa seti bia no se eniti bia so de masa konya no so de man so me be ba beti so se Baamuhene enu tiro e bia nya kwan a o be ene me bia emfata a kire ebusua Onyema bebree wɔ a ebia dada no ewuti no duma abɔnten beebi a ne bia saa bi na ya dom lotumi si bi kyerɛ na saa de ne so to no firi no ɛsɛ sɛ wo ba afukre ɛne ku fɛma bɛnfo wura kyane ɛsɛ wo de na mama ne bi edi
we were trying to force with the Macram. Very much the American country was every year and my was soon. Over soon and over about soon. And you may be not first and now walk away. Somebody would give me a system. It's hardly man on our home, which may end yet. You will have the piano, Pajoti, now one CBD, a fragile, a whole other branch, Pajoti, no CBD. What don't chairman? I don't tell you. One for over. Bemo Akura, Yahuya Mood, Yapa. Iti Oban, Omatra, let's maybe be a one chassis, and no more. I do not check. In Kunanaso, Bisemu, many and one. Don't massy. Not soon, Sompa, not a no, and a dober call Kundimo. I don't know. Again, a piece here. It's really in the man. I did not chairman. Like I said, one for Kofi, Bonah. Inside, phoning 2-4. Timing can be free. The mechanic will say, over the CVP at Share Era. In town, I'm going to catch you and not the more pine about your him. Asanteman now, Susuna, and the local. In town, never go need and phone out the home. Said you don't take time. Opa, is here. A comment now will be done. Is here, minister. No, and a more question. Ura. Without it, audition, no signature. How far back of you? You by the best course, out here, yes, living a man. Said, my dear mood. Before or how room, there's also a before room, that's all we had a flu. When we went to a flu man, I could be by the bottle. Why not? Not a catcher and a problem. Why you problem? Who will come to one action? Why not overcome the sign? Action. The best also be able to have that who could not try it. I come. Since I am the best living among you. Now, good afternoon for the answer. You won't tell us if you are looking at or more than kind of. Most of the I'm going to say that you will. And for Pampa, I'm going to be and yet, I mean, oh, I answer my mother. I buy Lama, I say, when I don't go around with Pia, goes with that Evan. Another time I know. The same as of fidelity. Woman, baby. The Gunso catch you. I know what's happening. I might know. Yeah, make I show you. What's not happening? What's your name? Praying. So the person who's here and then I share. Maybe now beginning. Scassing is not say who must have anyway. Now, but it's the end of the year and say, now, how we go to the events on the water. Say, you must say, we want to pass it in the show. So, I'm not going to train a bad eye. And then I take a power, the ATT I am so deep, you pay the idea, and anyone understands. When you are over, the American, what you know to be the American catch on it. Jumedina, you are the show and say, a Jumedi mood group, a Yama or train. Yamfapatapani said, Marie, a Yama or train. The Jason painful, Edward Chihuahua, and they are paying no film be too. But while me
mo trim and paper on baby. As a woody and painful in the Oman on Sunia, a woman among one from some and one species. The best one die, a bit more cheaper. Now, you may so near. Ye na next while, near Nipa. A Diana piece the other woman. Now, my son, yes, Yasibia, it's becoming them. Internet or didn't want to know but also. I'm also a baby pa. More coming Abutre mkwa abutre ana obesa odunu ukua aka ukua ene be monya beede nane so odinu ni so ni tam ro acha madama ntete amrako nwa ni tumira no peja nti no se bi nkyerɛ no bewu ya dia tehia ohini enne da nyamia se e benya bewu de be kan de ni se nsua amamre ni amane o be na omanta so nyamai because enu ne tehia pa anwesi mai de kujati non si bi show kakra so katre na Baamuhene ni se dikmede no edenso ebem e o kaya dum na bisa se ebadu woni mu yie ba se woni mu yie dia na se o bisa na nanu na ehu se ebam efa ha esin ha ebeka ha Sebeya obi tra ebemu na de esese oye duhuru obelo e Essumegya ba ebio sebe pe dia san ebemu enana no dia sebe ebemu no e obemu ene obaji yeli pe nyina na dia baji ana e wo so a ede baji entuye Baamuhene no se bibisim na se di panu ma bi oda no asase oda ese oni ni na ase oni sana na no ye kire ko na sa ba wo ni ma ehia pa wa beye na ba bia asase obi da no amfa amna na ha na ka fa ha se pe da sa ni di panya na se eda ni na no asa wo ye o research na mu se edi pa wo ofata ese oda afe bio wansu usu nubanya udipe wura ngere oya brantie nenso usari ya no brantie no e fajem kakra wo be unantie ukasaye akudie otuma woye o madna se tane le nyina na fobete na afata se Baamuhene Bile na bana kakra mpesa katoro mi ura ntia mi so ebese na daroma upageti na Baamuhene abati oba onsi bile chere o na me ka bi so apakan so ekaseni afọ opa ebese so ayama na ne ambese me ka show se ebem dwumedie no edie se aduana afo yemamenti ebem won aduana afo yemura ho se odan benkum so eno wura ho eti se obi free to a baby esese wodere to won se wini mu a bisa etikanfo na won sure na trenia obia ede oda afi to sudie mu yemu bi pe wo sunya wo Baamuhene ho edu baby Baamuhene bi se onye samale na eno akofa asema enti bra wo be ma sam won ya koduro wo ho na gina pintin se bibi ebesi bia
gyina so na fa nokorɛ ɛne pɛpɛɛpɛyɛ ɛyɛ adwuma na no kyɛ me nsira bi wura sɛ wɔmpɛpɛ ne ti na wɔma no ɔnsi ne din ɛnhyerɛ Madam, and the lady, Sarah, Bemu Akuna, Wafu Besway, Dibia, every day. If you said, Sarah never knew, you can't say, maybe. Esu ehime bi sini wo femu usi obem abusi bia so chamehe we ko kan gumu ami akoyi ni asan abo ye to ehime ni akantu ogun so ehin de akopɛ no ehin ko efra me se ode no se mu nkopɛ no itu mi ka ko si se fi police station na do no hwe ebo no ne fansa na mi fro be da ka no mu ame hu wa hema no na mo sa ko nkoro ade sa chi bi o ya sa ko ni ku mo e ko chire be no a ye no ye ni be mo hiti atake mama dia ache ase be mo hire ho ase ka ko kra we ne ka cha me ka mi su bi ku mo du me ka kra eti ne be mo hina yesi eye me de ne mo wura ye ba ko mo ha ye na ti ha ache kakra Ubora, what's the near dinner? But then near dinner, in Bibi never the near dinner. I'll go to work and talk about food again, we can't put out. Ubora, the near dinner, and yet, and near dinner, I said, and when you need to be one, Ubora, when I'm on Casa. Now, so some was a full one, almost a one kind of wedding bar. We want to near there, we can't put a bad night, and you said, we beautiful and one. And you some get what? Santibiano, Sena Umua, and then they say, Yama. So when you did a friend who saw you see a pet, Bible say, Abraham Yapala, and I'm a man, but I mean, I'm yet penny. Some yes, sir. Here we are personal sufferings, we see our pet. Can I say, no, what I'm not sure, and then laugh. What I have. What I have. He said, he said, and son of man, and he buy a bear. And then son of your cousin will be a bear. And then son of your cousin, he buy a dishwasher. Ubo awo 3 years abanzo so be bia na no be kasa ono san ko ya no akoda obi so bota bibia ona wo ni me ma sempa ura e se bia ma ani fi hana wo bi ura yuni na hane de ye ni nana eni e go ura kontreba se kan no e ni fenu and so are not sure. Yes, so the Zibian more. Tibia will be one free said. And one, what aroma to move from. Whatever one aroma, the best Zibian about for one day. Some of the Bible see it didn't also in mood. Infia inahoho nge sewo nse media wu bebi no oni nana no bobo na eno media wu di se de nana to de ekan yi se de party mo nana no be pa so akọ he di o na bobo di na no obi nsa wo enko he di eso obi suso ye ni pa be kan fe amu wo itire na no na wu tie na mesro ahiri mani ahiri nana eko eduro dimanu obefo obo anu ahwehwe kon bibi sia wo mu asuru wo edimanu achia me yaye crowd say bibi a be chi oso ana mo bi a wo behia no ye de beboa ye be chire chire ye be tireti no abedure die no etini
awie pay ama sɛbi ɔmanu no yɛnya ho mfaso sese baabi a nana no twa to a ɛdidi saa adwuma no yɛnim sɛ mmerɛ bi a ɔman mu da mpan no nnipa bi akotakota mu ne nyinaa yɛbɛhwɛ ne yɛdi ho dwuma ne yɛsi ano sɛdeɛ na nana kɔntire ka no yɛkɔ aman no pii so a yɛnim sɛnea mpanimfoɔ paa no wɔn mu adayi esitie ɛyɛ wasɛde sɛ wɔn ne ahenema ne ahene nanom bɛyɛ nsusuɛ pa na wɔn de abɛto nana mu anim yɛn nso yɛ ato yɛ wura anim ne yɛahwɛ sɛ yɛrekɔ yɛ anim no yɛn nso bɛtumi ayɛ biribi a daakye sɛ yɛbrɛ so a ɛbɛ fiti sɛ Essumegya ebia na piesie n'atenaeɛ sei ɛna wɔ ɛbɛn mu mpanin sɛ ɛdi nana nkɔsoɔ ɔka no ebi da emu ne mu ebi da akyire obiara sɛde ayahene mfukyiniɛ ebi da bi akyi baabi a wɔbɛda biara nana no na ayɛ nhyehyɛeɛ ɛhɔ na wɔbɛfa kɔ wɔ hɛɛbi ebi obi sɛde ɛbɛdaadaa na ehunu na wɔnka biribi nkyerɛ wo eti akonnwa no sɛ wusua akyerɛ wɔ ɛdun ho na wɔde nana no abɔ dwa mmeranti sɛm abɔnten so dwumadie bi a na wodie sɛdeɛ na wo nkasa yɛte wɔ abɔnten no ɛnɛ woba mpanin ɛsɛ wohwɛ wo nkasa yie wohwɛ wo nanteɛ yie woba nananom ne wotena ase na nananom ka biribi a ɛsɛ onya sɛde abɔdwehan yɛka abɔdwehan a wɔn abɔdwe mu yɛdu yɛde yɛbɛka na biara na nso wodi sida me ase ɛba nsa yɛmfa ho nkyɛwo ɛnu bɛdi no kakra amakan ɛbɛrɛpɛ mu wɔn deɛ ɛnya ha ɛnu bɛhyia na yɛtenetene wɔ no afutuo wɔ hɔ a yɛde ama no ɔno ho wadaroma sɛdeɛ ɔmo mpanimfoɔ akasa sie sɛ owura no yɛdi di sɛ ɔbɛsonsom pa ɛde aboa nananom nti manokware na ɔnsi biribi nkyerɛ wɔ bu bɛmu no ɛyɛ baabi a ɛho asɛm ka no ɛdi yɛde nokorɛ ɛna tena bɛm yɛahyehyɛ ato hɔ dada ɛnyɛ ɔno abɛsesa baabi a obi da wonnim na akɔfoɔ baabi obi kɔto baabi a ɛne wo so da a ɛho nsunsuan ne nyinaa ɛreba wo so mpanyinfoɔ no aka nneɛma pii na mi ne hia me no ɛne wankasa wo bra na wobɛbɔ no tete bra na ne yɛbɔ no kurom no twam sɛ wo ne ahemfo nyinaa ɛwɔ ha yi a na ɛbɛtena ne aso titiri wɔ ɛwɔ gyaase mu gyaase de adehyeɛ ɛsi no na wo so wosie adehyeɛ ɛnokorɛ baako pɛ ntumi nsia ho nti sɛ wonim sɛ wonyɛ ready sɛ obi didi a ɛne ɛna afra no kora ne nso ba megye di sɛ woatim atena patam abɛduru ne duam na abusuafoɔ ta w'akyi na mpanyimfoɔ nyinaa nso atumi aka nsɛmpa afa ho no deɛ ne gye sɛ wopɛ sɛ wodi saa akonnwa no ba woba yi nneɛma pii hɔ no nso abɛsua si n'ani mpanyinfoɔ edi nkɔmɔ kwan korɔkorɔ na so obi bɛsi sɛ obi efiri mu a hyɛn na abɛyɛ ansa na ade nipa korɔ no kɔ akɔto hɔ saa hyehyɛ nso bɛsua ebi a yɛbi pɛn ebi te ase a yɛnim yɛbɛkyerɛ wo ne nyinaa mɛmfa tumi no ɛnhyɛ wo nsa ɛna menam yɛ Baamuhene nti Essumegya we deɛ me no ntɔkwa na abusua we mu me no ɔmo ntɔkwa nti no mbɛmɔ ɛyɛ kusie ɔmo de hyɛ wɔ na ɔmo qualify nko ade a ɔso ɔmo kɔda hɔ kɔyɛ nananom na kyikyerɛ na ɔmo kyikyerɛ ɔmo bɛ mensuro nyakukuduro bɛdo nkyerɛ sɛ tra mpanyinfoɔ nananom sɛ mo nyina ma pere so so me kan ho mo betimi ne naso mo me so magye natu to ma ne kwan na o mesi bibi kyerɛ yeah
Kochika. Kochika. Ghana mine, Mabusia penny me swansen pananam, Canina near Titiamo rim, near Sidan, we are not so much one so Adani Adeswa, and Nedie, Adabov Company, was Santimemu, Abedumie, I'm a dance so boy I am re, and chance I would draw a papa, I would do good dance so mad dine home, Ebi say, long span self lock, IBR, housing standard, hero tiles and shingles, steel trusses and woodworks, roofing sheets, squares, a fay, roofing nerves, Nina, a dine Uniama, Adabov Company, Eddie Abebway, your office, Ankasa, overseas junction and a baby a factory nankasa wono e infensia ye ben moba asoro no e marren fi say when him before wo de sanchez e be good so e de amawo empo se woni obi a ubetimi afrey e was 0245385109 Adabov Company Limited say ye dan so body a ene ye na wo mo e osimpitimpirim Asanteman TV, yes, so mosompa.